Marko Asempa Tidumiensa. Na orifiri Asɔrefi hɔ no, n'asuafoɔ no mu baako see no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, hwɛ aboɔ bi ne aban bi. Na Yesu see no sɛ, wɔhunu aban akɛseɛ yi. Wɔrenya ɔboɔ so a wɔrenwiri ngu fam. Na wɔte ngo bepɔ so Asɔrefi ntentensoɔ no. Petro ne Yakubu ne Yohane ne Andrea bisaa no wɔn nkyɛn sɛ, kyerɛ yɛn ɛbrɛ ko a yɛnum bɛyɛ hɔ. Na yɛnum nyinaa ɛbɛbɛ mu a ɛho nsɛnkyerɛnneɛ ne deɛn. Na Yesu fiti aseɛ see wɔn sɛ, Monhwɛ na obi anaadaa mo. Nipa bebree bɛba me din mu abɛka sɛ mene no. Na wabɛdaadaa nipa pii. Na sɛ mote ɔko ne akosɛm a, momma makoma ntutu. Na twa sɛ ɛba. Nanso na awie no nya nnurui. Na ɔman bɛsɔre ɔman so, na ahenni asɔre ahenni so. Na asase wosoɔ bɛba mmeammea, na ɛkɔm bɛba. Yeinom ne awoko yi a mfiti aseɛ. Na mo deɛ, monhwɛ mo ho yie, na wɔbɛyi mo ama mpanyimfoɔ badwa. Na wɔahwɛ mo hyiadan mu, na me nti wɔde mo bɛgyina amradofoɔ ne ahemfo anim na di adanse akyerɛ wɔn. Na etwa sɛ wɔka asɛmpa no kyerɛ amanaman nyinaa kane. Na sɛ wɔde mo kɔ akɔyi mu ama a, monnwennwene deɛ mobɛka ho ansa. Na deɛ wɔde bɛma mo ɛdɔn no ara mu no, ɛno na monka. Na ɛnyɛ mo na mokasa, na ɛyɛ Honhom Kronkron no. Na onua bɛyi onua ama owuo, na agya yi ɔba ama, na ma asɔre awofoɔ so, na wama wakum wɔn. Na me din nti, nnipa nyinaa bɛtane mo. Na deɛ obɛgyina koduru awieeɛ no, ɔno na wɔbɛgye no. Na sɛ muhunu akyiwadeɛ a ɛbɔ man no sɛ ɛgyina faako a ɛnsɛ no a, deɛ ɔkenkan no ma no nte aseɛ. Ɛno na ma wɔn a wɔwɔ Yudea no nnwane nkɔ mmepɔ soɔ. Na deɛ ɔwɔ ɔdan atifi no nsane mma fam, nanso ɔnhyɛ no mu mmafa biribi ne fie. Na deɛ ɔwɔ afuo mu no nsane n'akyi mmɛfa ne ntoma. Na wɔn a wɔafa afuro ne wɔn a wɔma nufoɔ nna no mu no nnue. Na mommɔ mpaeɛ na ama awɔbere mu. Na nna no bɛyɛ ahohiahia a ɛfiri Nyankopɔn adebɔ no mfitiaseɛ de bɛduru nnɛ. Ɛmaa saa da, nanso ɛremma saa bio. Na sɛ Awurade antwa n'ano so a, anka wɔrennye ɔhonam biara nkwa. Na wɔn a wɔyi wɔn a wɔyii wɔn no nti, wɔtwa n'ano so. Na ɛno na sɛ obi se mo sɛ, hwɛ, Kristo wɔ ha, anaasɛ hwɛ, ɔwɔ ha a, monnye nni. Na Kristo atorofoɔ ne adiyifoɔ atorofoɔ bɛsɔre. Na wɔabɛyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ. Na sɛ bɛtumi a, wɔbɛdaadaa wɔn a wɔyi wɔn no mpo. Na mo deɛ, monhwɛ yie. Maka ne nyinaa makyerɛ mo dada. Ne nna no mu ahohiahia no akyiri no, owia bɛduru sum, na ɔsrane renhyerɛn. Na ɔsoro nsoromma bɛtutu ahwe fam, na ɔsoro ahoɔden awoso. Na ɛno na wɔbɛhunu onipa ba no sɛ ɔde tumi kɛseɛ ne animuonyam reba mununkum mu. Ɛno na wɔbɛsoma n'abɔfoɔ na wɔakɔboaboa wɔn a wɔayi wɔn no ano afiri mframa nan no mu, ɛfiri asase ano kɔpem ɔsoro ano. Munsua borɔdɔma ho bɛ no, sɛ ne mma nya yɛ frɔmfrɔm, na ɛreyiyi ahan a na munim sɛ ahuhuro berɛ abɛn. Saa ara na mo nso, sɛ muhunu sɛ yeinom yɛ a, munhunu sɛ abɛn, na aduru apono ano. Nokorɛ mese mo sɛ, awoɔ ntoatoasoɔ yi rentwam, gye sɛ yeinom nyinaa aba ansa. Ɔsoro ne asase bɛtwam, na me nsɛm deɛ ɛrentwam da. Na ɛda no ne dɔn no deɛ, obi nnim. Abɔfoɔ a wɔwɔ ɔsoro no nso nnim. Ɔba no nso nnim, gye Agya no. Monhwɛ yie. Monwɛn,
na mommɔ mpaeɛ, na munnim ɛda ko a ɛberɛ no duru. Ɛte sɛ onipa bi a watu kwan agya ne fie, na wama ne nkoa tumi, na wama wɔn nyinaa wɔn adwuma maako, na wahyɛ ɔpono ano hwɛfoɔ sɛ ɔnwɛn. Enti monwɛn, na munnim da ko a efie wura no bɛba. Anadwo fa anaa ɔdasuom anaa akɔkɔbɔneyɛ anaa anɔpa. Na wɔamefiri mu mpofiri mu a mehu sɛ mo adeda. Na deɛ mesi mu yi, meka mekyerɛ nnipa nyinaa, monwɛn.